Menchi Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa meton sa fremo na mo mekayen ho awasema baako mpaebɔ mu da biara awia donko ne fa na yɛtumi abɔmpa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ɛbro a yɛfa ahohiahia emre mu ɛbro a yɛde apɔmudene nhyehyɛye bitise ensa hohoro na yɛkentene edipedu yakɔ akutia yade mu no na tumi aboa ya ma yakɔ atie amanehunu yi nanso eduro ne ayaresa biara ne ho atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn amoa na yɛhia Onyankopɔn amoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Sa isang maliit na barangay sa bayan ng Asunsyon sa na dave mare ya ne mene kasere abusia awarefoɔ yi Nyankopɔn ahyira wɔn ma wɔn mmansie na adwuma a wɔyɛ dodoɔ no ano wɔnya mfasoɔ 300. ito ang kanilang pinagkakasya para sa pagkain nilang mag-anak. Kaya kahit ang sira-sira ng tirahan ay hindi na nila pinapansin. Sapat na sa kanila ang mayroon silang makakain at masisilungan. Dugay na magkaning balaya mamay sa ako pamaguning amahan. Unya, gina-repair po sa kong bana kay gula by my husband. If my spouse had not worked on it, it would have been gone. It would have collapsed. Their 17-year-old eldest child is unable to walk and speak properly. Not once were they able to get him examined Dala na rin ang their kakapusan. situation in life. When he was born, he was not taken to the hospital. I couldn't leave because he's there. Even if I wanted to work, I couldn't, since no one would look after him. I also have other children aside from him. The couple requested a wheelchair for their eldest child, and the Members Church of God International did not fail them. So they wouldn't have to worry about what they would eat for the next few days. They were provided with food and grocery packs from the MCGI Free Store. And to complete its good deeds, MCGI also had the Casera family's residence repaired. mas ayahan na gid karon, dili lang ulanan, salibuhan. Yɛn yɛ ahotɔ bebree fi sɛ nsuo tɔ a nsuo mo yɛn agye sɛ obi aba ha yi aba bɛyɛ yɛn mmoa na ɛyɛ ade a ahotɔsoɔ wɔ mu yɛda mo ase sɛ mama yɛ no fifɛɛfɛ te sɛ yi ani asɔ na da Onyankopɔn ase pii sɛ mama yɛ fie yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma bɔ mu a yɛbɛtumi aboa nipa dodoɔ no a wɔwɔ ahokyere mu na yɛn ne botaeɛ nti a wɔsɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔdene na yɛyɛ nnwuma pa yɛtumi akyerɛkyerɛ nipa bebree yɛtumi aduru yɛn yɔnko nipa nkyɛn na yɛada yɛn Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no ase ɔno na sɛ yɛtoa so wɔ ahia boasetɔ yɛde bɛtoa so wɔ papa yɛ mu na yɛn nsa yɛtumi aka daa nkwa aseda enka Onyankopɔn wɔ n'adɔyɛ nyinaa mu aseda pɛpɛm enka Onyankopɔn.
natin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, mga mahal namin mga panood. Awurade Nyankopɔn asomdwoe nka yɛ gyina anuanom ne yɛahohoa adɔfoɔ na sɛda nka wɔ Nyankopɔn na yɛanya akwanya ɛbɛsane yɛasua Nyankopɔn ne nsɛm bio na ansane yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛasua Nyankopɔn asɛm yɛn ne da ɛtɔ so enum nti mɔma yɛnyina yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aberɛ ne aberɛ gyina ɔbɛka yɛn ho ɛberɛ a yɛretie ne nsɛm na ne nsɛm atumi ahwere mu akɔ yɛn akoma mu no ho ama yɛn nkwagyeɛ nti anuanom ɔmɔkyɛ hɔ ma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya a ɔwɔ soro ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu bio yɛn wɔ mma yɛn nyinaa yɛbom ne yɛn yɔnko nnipa a wɔhwehwɛ wɔ nokorɛ akyerɛ kwan na wɔhwehwɛ wɔ nsɛm kronkron mu no yɛda wɔ ase nka yɛn nyinaa yɛbom yɛhyɛ wo din animuonyam bio da korɔ asane yɛatwa mu wɔ yɛabrabɔ mu na wɔnyaa yɛn hɔ da biara da berɛ ne aberɛ nyinaa ɔbɔ yɛn ho ban firi amanneɛ ne yɛhu mu yɛda wɔ ase sɛ daa Awurade woma yɛn akwanya ɛsrɛ wo sɛ gye deɛ yɛn ho brɛ ase nipadua yi bɛtumi de ama wɔahyɛ wo dɔ ne wo tema no mu na deɛ ka yɛhu no yɛsrɛ wo bɔne fakyɛ ma bɔne a wahunu no yɛn mu nnɛ dɛn ɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn ɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa ka yɛn ho ɛberɛ a yɛsua wo tene ne nsɛm Agya yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ma yɛntumi nte wo nsɛm ase na yɛgye di sɛ sɛ woammue yɛn akoma mu a yɛntumi nte wo nsɛm ase Agya yɛbɔ mpaeɛ srɛ sɛ hunu yɛn mmɔbɔ ma yɛhunu wo nsɛm nyinaa mu pɛpɛɛpɛ ama wo tenenee nsɛm nso mbɔ ma yɛn na yɛatumi anante mu aberɛ a yɛyɛ ahohoɔ ne akwantufoɔ wɔ wiase na yɛn nyinaa yɛatumi asa afata wo da nkwa abɔhyɛ no Agya ɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn na wɔn a wɔyɛ adeɛ no na sa wɔn yɛ ne wo ɛsrɛ wo ma yɛn yɔnko nnipa ma wɔnom nyinaa ntumi nwie ɔmmara nsɛm tie ɛsrɛ wo bɔ biara ho ban Agya sɛ ɛbɛyɛ wo paa ɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛntumi mmom na yɛnsom wo wɔ tenenee kwan so Agya ɛsrɛ wo sɛ hyira wo nsɛmpatere kronkron ma wo nsɛm ɛnu nnipa dodoɔ a wɔahwehwɛ wo nkwagye akyirɛ kwan no nkyɛn Agya yɛfiri akoma mu nyinaa gyidi ɛsrɛ wo sɛ ma wo nhyira na ɔsɛ yɛn so ɛda wo ase ɛnnɛ da yi sɛ wama yɛn akwanya pa ɛda wo ase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw po. Onyankopɔn na sumudwe ɛnka yɛ nyinaa. Nuanom yɛntwe akɔma mo nyinaa baabi biara a mowɔ no. Ewiase afa na mutie Awurade mmara nsɛm yi wɔ mu bio. Ɛba wo nyinaa kɔ aba ɛba yɛn Awurade Yesu Kristo. Mmara nsɛm edition yɛase yɛne nanom a yɛfiri Members Church of God International. Return south from Samumra. Amaka yɛ ho wɔ dɔn yi mu ama yɛnsua Nyankopɔn asɛm yɛne da ɛtɔ so num a yɛsua Awurade mmara nsɛm na fie da bio ɛma mo brother Eli Soriano na ma mo nyɛ adwo sɛdeɛ mo kurom mmara tie biara na yɛbɛtoa so na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. O yung pagdarasal na tinatawag ng mga Katoliko. Gusto a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara fa mpaebɔ na yɛsua sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ no ɛnyɛ sɛ yɛakɔma na yɛn tɛkyerɛma ho tie na ɛso hɔ anaa yɛne padua no akɔ a na mo de yɛwɔ he na wɔse yɛbrɛ yɛn ho ase bɛhyɛ Onyankopɔn ase sɛ yɛwɔ tɛkyerɛma nsa adwene aso ani nan ɛdeɛ bio na ɛwɔ yɛne padua mu a wɔse yɛbrɛ yɛn ho ase de hyɛ Onyankopɔn ase sɛ yɛbɔ mpa yɛ Onyankopɔn atie yɛn mpaebɔ ɔmaa me nkenkan twerɛ nsɛm ne mamoɛ wɔ 1 Corinthians 7 verse 3 to 5. Niya'y nararapat at gayon din naman ang babae sa asawa. Ang babae ay walang kapangyarihan. Okunu ema wɔyere de ɛsɛ na ɔyere ema okunu saa ara ɔyere ini ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu ini ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom ɔyere anuanom yɛn ɛne yɛ asɛm tini wɔ biribi yɔ okunu ema wɔyere de ɛsɛ okunu ema wɔyere de ɛsɛ na ɔyere nso ma okunu saa ara saa na yɛkɔ no wɔ awareɛ mu obi bɛma ne nyɔnko de ɛsɛ okunu bɛma ne yere de ɛsɛ sɛ ebisa mo ɛyɛ ade yɛtene sɛ wonya wo bosom akatua ma wɔyere bi ɛwɔ mmarima bi wɔ no mu a ɛsane so wɔ no nko a na wɔyɛ adwuma nti no sika no nyinaa ekuta no wɔnyɛ ne yere ni bosom akatua wɔbɛnya no wɔma ne yere bi abra nsɛm no sɛ wɔkunu ɛma wɔyere de ɛsɛ na ɔyere nso ɛma wɔkunu saa ara yɛwɔ nneɛma ahodoɔ bebree ama yɛ wobɛ se nneɛma ɔyere se nneɛma ma wo ɔnoa nnuane ma wo eti yɛwɔ nneɛma bi mu ɔno ma ɛsɛ wɔkunu a ɔyere de bɛma no wɔ ɛna nneɛma bi mu wɔ nso ɛsɛ ɔyere a okunu ɛde bɛma no wɔ Researcher Konkone kan wɔ 1 Corinthians 7:5 ɔyere ini ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom okunu ara nso na okunu ini ɔno ara ne nipadua so tumi na mmom ɔyere yɛnom ne tebea da okunu no wɔyere ntɛm awurɛ wɔnom yɛ honam baako sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo sie no ɔna so nya baa no bio na mmom wɔyɛ honam korɔ nti deɛ Onyankopɔn aka abɔ mu no ɛma wɔ nipa biara ntetentɛm nti wɔkunu no ɔde na nipadua bɛma ne yere na okunu no wone wɔ ara wɔ nipadua so tumi sɛ wɔyɛ ɔyere a okunu ɛna wɔwɔ nipadua so tumi ɛna sɛ wɔyɛ okunu nso a ɔyere ɛna wɔwɔ nipadua so tumi ɛno nti sɛ ebia okunu ɛpɛ sɛ wɔfe wano ana wɔfe wɔ no fo a mpo sɛ ebia ɛbɛyɛ wɔ ɛbɛnunu kora no a ɛnkame no sɛ wɔpɛ sɛ ɔfe ɛyɛ wɔ nantu a ɛnkame no ɔwɔ sɛ wɔ nipadua no ɛyɛ okunu deɛ ɛna sɛ wɔyɛ ɔbaa ɛfato ho wɔyɛ ɔbarima a wɔ nipadua no ɛyɛ wɔ yere deɛ woni wɔ nipadua so tumi ɛdeɛ na Nyankopɔn pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛn yɛnto wɔ so nkɔ nkyɛmu num 1 Corinthians 7:5 mɔmfa mo ho ɛnkame mo ho
Just a mobile no more peneso say, my better now a break a cra, and what to who is well ma and mpaebɔ. I feel more sunny as she will be you. No boy in some I'm from Honam Emre so, I some more anshit. I don't see yene on ten Paul or nefu to sem say, Okunu ini or no iron any pedias to me. Na mom na yore or so any pedias to me. Na mom okunu mom fam ho en kamem ho. Adi awarefoɔ sɛ wokunu ɛpɛ sɛ ɔne wo di mpam agorɔ a mɛnkame no ma no kwan ɛfiri sɛ ɔwɔ wo nipadua so tumi. Hwɛ Kronkron no sɛ 1 Corinthians 7:5 momfa mo ho ɛnkame mo ho gye sɛ mɔbaa no pene so. Aha yi na ahohyɛsoɔ no bɛba no gye sɛ mɔbaa no mɔpene so. Awɔ sɛ yɛto yɛn ho si hɔ yɛnhyiam. Yɛmmienu yɛbɛte aseɛ. Yɛmmienu yɛbɛkɔ bankurom. Na afei yɛto yɛn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wɔdadie. Yɛn ɛyɛ Kristo MMARA NSƐM. Okunu ne wɔyere a ɛwɔ Nyankopɔn asafo ma sɛ nokora asafo no mu no, yɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnye wɔn ho mfiri honam akɔnnɔ mu. Ana wɔnhyɛ wɔn ho so ɛwɔ deɛ ɛfrɛ no sɛ honam akɔnnɔ nhyɛsoɔ mu. Sɛ mɔbaa bɛbɔ mpaeɛ na moadi mmuada a saa abere no wo ne wo yere na wo kunu ntumi nna. Ba mo twɔ mo nte aseɛ. Abere nsɔre foforo mu no yɛnka nkyerɛw. Wɔn mo mfa ho sɛ wo mpaeɛ no a wɔbɔ no Nyankopɔn betie na sɛ wontie. Na osɔfoɔ no deɛ wo taate no ho ne ho hia. Wo taate na wo hia no wo. Na bɛbɛ te biam na yɛde yɛ wo hia me sɛ mɔbɛte aseɛ sɛ wo Nyankopɔn entie mpaeɛ nyinaa. So okunu ne wo yere ɛbɛbɔ mpaeɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi atu wɔn ho asi wɔ ama mpaebɔ ne mu wɔdadie no. Ehia sɛ awarefoɔ no wɔn hyɛ wɔn ho so. Mmerɛ kakra sɛ wɔbɛtu wɔn ho asi wɔ ama mu wɔdadie ɛne mpaebɔ. Amɔtwa wɔn ahu no sɛdeɛ mpaebɔ ɛnyɛ fɛdi agorɔ. Mu wɔdadie mahu no sɛdeɛ ɛnyɛ sɛdeɛ fɛdi agorɔ. Mpaebɔ ne mu wɔdadie nyɛ sɛ bia wo pa a wofiti ya na woyɛ. Okunu ne wɔyere mpo wɔbɛhwɛ wɔn ho so. Awarefoɔ no bɛhwɛ wɔn ho so. Ɛbɛrɛ a mobɔ mpaeɛ na mudi mmuada no. Nti mudi mmuada a mobɔ mpaeɛ mu nhyia mu wɔ mo nna. Ɔpɛ mu sɛ mobɛyɛ mo fasting no wawie ansa na moatumi ahyia mu. Adentira na ɔbɔ nsam amfa mo ho na mommrɛ yɛ so ansɔ mo anhwɛ. Okunu ne wɔyere ɛyɛ ade a wohia sɛ ɔbɛhwɛ wɔn ho so. Ɛnyɛ abere nyinaa na tua mu da saa. Ɛbɛrɛ a mobɛdi mmuada no mmuada de yɛkyerɛ sɛ mosrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ. Sɛnea me maame yɛ ɔyɛ no. Me maame no wɔdi nkan ɛbaa Church of God Asafo yi mu. Na ɛbɛrɛ a wɔbaa Asafo yi mu no, me papa bu fui. Ɛfiri sɛ na wɔno ɛyɛ altar boy catechist ɛwɔ Catholic Asafo mu. Na ɛbɛrɛ a wɔtɛ sɛ me maame yɛabɔ asu ne bu fu me maame. Na wansi fie hɔ no mbɛyɛ abɔsɔme nkron. Ogya me maame hɔ kɔɔe. Na ɛsiane sɛ ɔsom wɔ Catholic afɔrebukyia ne so nti. Ne bu fu sɛ me maame aba Asafo no mu ɛbɛrɛ na ɔda so ɛsom wɔ Catholic fu afɔrebukyia so sɛ altar boy na sɛ catechist. Me papa na yɛkyekyɛ communion no. Sɛ brother Joseph. Ɔmo kyekyɛ communion na ebi ka na ɔmo ma kɔhyɛ akyiware. Ya brother Joseph na ɛre. Ɔno nso yɛ altar boy. Me papa na ɔno nso ɛte saa. Ogya me maame hɔ. Eti ade me maame yɛ ɔyɛ ne sɛ odi mmuada ɛbɔ mpaeɛ. Ɔka kyerɛ wɔ Nyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ wo boa me. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me kunu abufuo no ano ɔbɛdwo na watɛ wɔn nsɛm na wɔpɛ ase. Eti anadwo da suo mu biara no me maame ɔbɔ mpaeɛ. Na odi mmuada wɔ anidi. Wɔ Nyankopɔn ɛmmoa ne na hɔ mmɔborɔ mu no abosome ɛnkron akyi me papa san aba afie. Na ɛbɛrɛ a wɔba afie no na n'abufuo no kɔ. Nti wɔpɛɛ sɛ ɔno nso bɛtie bi. Ɛfiri sɛ wɔte sɛ me maame agya akyakyabɔ. Ɛfiri sɛ me maame no ɔyɛ kyakyabɔ ni. Mewɔ nnua bi yɛ kakakra mpo ma yɛwɔ no wɔ kyakyabɔ bea.
Me maame no ye chacha boni muni Pasay chacha bobia bebre no ana wo ho yung mga barahan na may mga pulitana pa, may mga da ya wo chacha bobia hodo lahat. entime nkae ni nyina me maame na wo ye chacha boni na brebe papa te se me maame ye gya ye chacha bon na onye boni no bi boni a wo ye no wagya yo na ensanom na cigarette no wagya hye no me maame na wonum dark cigarette ya fani sweet dark aya bataan matamis aya cigarette na ye bohu dawuro kwa wo radio so na ngongo ana na bohu dawuro mu ngongo ase bataan matamis sham bataan batamis na cigarette na wo won me maame no mabreso na me papa te ni nsatra ya aba me maame ya bra bom abosome nkroachiri wo san so ba fie me maame so da ye da kuru bi se wo kodwam wo le batad abosome me maame firi pasai na ye firi ho na ye wo me na wo kodwam wo le batad di na wo so ne kenten ana wo hunu se Kristo sane me maame kan ne da ye mu se mewrade Yesu esra man sane mba sane kosoro man sane ansa abusami kunu nya meye wunua wa Asafo ni mu ati oson sa adaye no odi mu wada se anadwo da sum biara no obebɔ mpaye na abosome nkru achi e papa sane ba fie na wobɛyɛ wunua awa Asafo ni mu no kwaseme wo mu ne se wobɛyɛ general secretary na general treasurer ema Asafo na bɛyɛ Asafo ne nkrata so hwɛsofo ene Asafo no sikasam so hwɛsofo me maame ye di ho adanse se mpaebɔ a mu ada di ye ka ho no etume ya ade kese sɛdeɛ Spanish ababuo no ka no kung saan wala nang kapangyarihang magagawa ang siyensya, ang panalangin ay na baabi ya body mu nyansape ne bi de ntumi nya adwuma no mpaebɔ etumi ya ade kese mpaebɔ tumi ya ade ensɔre foforom ne ye nkyerɛkyerɛ wo sɛ wo bɔ mpaye ana wo di mu ada wo ne wo kunu ana wo ne wo yore ntumi nhyiam da so Nyankopɔn Asafo ne mu wo kunu ne wo yore sɛ mutum ho si ho ebi ya won mo motum ho si ho na wotwe baako dadu enadu anananso nansa sɛ de bedi mu wada abompa ya mu nhyiam mu nim pamu agoro wona wo yere ana wo kuru ntumi en nhyiam obete mo ho ase sɛ efre na dodo a mo atwa ama mo ho sɛ mo de be bompa ya de ya fasting ana mo de bedi mu wada no mo nhyiam mu nim pamu agoro da ba ni yedi mu wada mfato ho yade ana sa wo yore ana odofo bi yare emuwada ene yedi na emuwada die ayade ya se wo ya wode mpaebɔ ebeka ho mpaebɔ ni muwada die yebom de sade yɛbɛyɛ mobɛte ase na yɛnyina yɛsua na yɛnya so mfaso wo no emuwada die bɛn na twerɛ kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn ɔma yɛnkenka na Isaiah 58 verse 6 ɛnyɛ yɛn ni ebuwada die a mepɛ sɛ mobɛsane abɔnefo apɔ ahotiri konnua ahoma ama wɔn a wɔhom wɔn so wɔn afa wɔn ho akodie na mabubu konnua nyinaa enuanom Nyankopɔn no wɔ kasa yi Isaiah 58 verse 6 ɔsɛ ɛnyɛ yɛn ni ebuwada die a mepɛ sɛ mobɛsane abɔnefo apɔ ɛfato ho ɔyɛ wɔagye sɛ kɔ akodi bɔne bi saa bɔne na ɔbɔ otiri mu po sɛ bɛkɔ akodi ne sane na gyae sɛ woyɛ kyakya bɔne na wɔpɛ sɛ Nyankopɔn tie wɔ mpaebɔ agya kyakya no bɔ na afei mo watiri nkonnua ho ma wɔma wɔn a
mo hom won so no mfa won ho nkodi ebia na wo hum bi so wo show bi so ebia na nipa na de wo ka na nipa na nya ahomeka ontumi mpotua kra kronkron no se mane mfa ne ho nkodi anuanom nsɔre foforom no yɛ nkyerɛw ɛso nokora safo no mu die yɛn so kamera nsɛm no ho bi ɛyɛ ade a wɔse yɛte aseɛ sɛ wo ba abɛdi mu ada wɔbɛsane sane abɔnefoɔ apo tirimopɔ bɔne na wabɔ sane gyae bɔne bi a wodi bi agyae di kyakya ne gyae bɔ na afei sɛ wohu obi werɛ anaasɛ wohyɛ obi so wɔde ade so wato obi so a ba nipa ne mfa ne ho nkodi gyaa ne fa kyɛ no ɛte fa to wodi mu ada na sɛ nipa ne de wo ka wa mu hunu sɛ wontumi ntua ka no wa mu wani tua sɛ no mamu ayɛ den ama no fa kyɛ no yɛn ne mpa yɛ Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ asuafoɔ no sɛ fa yɛn na ka kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde yɛkyɛ wɔn a wɔde yɛn aka no na afoforo de ɔmo mfa nkyɛw wɔn bɛhyɛ da ahore akasa oni atua wɔka na tua nsi ho na ɛka ho no nipa na mu nya aduane nni na ho akyerɛ no ma wɔnya aduane nni wani tua ɔso so wɔn nsa ntua nsi ho ɛbɛyɛ na ade so a sɛ wɔyɛ ade ana wɔdɔfoɔ bi yare a ɛmfa to ho wɔyɔre ayare na wɔyɛ yɛn a Onyankopɔn rennya no hɔ ɔma yɛn toɔ so nkenkan ase ɛnyɛ yɛn ne abu adadi a mepɛ sɛ mɔbɛsa ne sane abɔnefoɔ pɔ ahutiri konua ɛhoma ama wɔn a wɔhom wɔn so no afa wɔn ho akodie ɛdeɛ bio ɛnyɛ yɛn nso yɛn to ato for 7 ɛnyɛ yɛn nso sɛ obubu wo paa na ɔma de yɛ kɔm de no dibi na wɔde ɛmɔborɔfoɔ adamfikyi ba wo fie sɛ wohunu wɔtagyani a wɔkata ne ho na wɔmfa wo ho nta wo ho nam nipa sɛ wodi mu ada a wonnidi ne nte saa nti fa w'aduane no a wonni no fa kyɛ wo bi fa ma obi akɔm de no ho sɛ medi mu ada a mede aduane ma obiara akɔm de no ho mama wɔn akɔm de wɔn aduane nni na afei ahiafoɔ no a wɔdan fikyi wɔmfa wɔn mmra mu fie ebi wahunu wɔhia ni adan fikyi ma na aduane nni obi da adagya ma na biribi nhyɛ ma na biribi nkata ne ho sɛ wonim obi a wotumi sɛ na mɛmo ayɛ den ama wɔn oni ntaade hyɛ ɛbra wodi mu wada no ma wɔn a wɔda adagya no ntaade nhyɛ wɔn a wɔni ntaade pin ma wɔn mo ntaade nhyɛ ɛmfa wo ho ntam ho na mu nipa kyerɛ sɛ abere nyinaa na wɔsɛ wɔyɛ krado ɛnkame wɔ nyɔnko nipa ɛresɛ bi mo ho wɔde wɔn ho sie na nkurɔfoɔ ehunu ama wɔn ho bosia ana obi antumi ansrɛ wɔn ho adeɛ hwɛ kɔnkɔn ne sɛ na wɔmfa wo ho ɛhontam ho na mu nipa yɛnto wɔso Isaiah 58 verse 8 ɛno na wo ha bɛpae sɛ adekyeɛ wakɔ ahosen afefɛ ntɛm mahunu ana anuanom wɔtene ne bɛdi w'anim na Awurade anim onyam abɔ wo kyidɔm Onyankopɔn bɛsa wɔ yadewa onipa a wodɔ no wɔ no ɔno nso bɛnya ayaresa ase yɛsua kwan pa a yɛfaso di mmuada a wɔtwerɛ kronkron mu a Onyankopɔn bɛtie mesrɛ mo anuanom mama yɛnwene ho nsɔre foforom no wɔn mo nkyerɛkyerɛ nanso yɛn ni mmuada di a Onyankopɔn se wɔpɛ mmuada di a Onyankopɔn pɛ nie ɛda wobɛdi mmuada mɔbɛbɔ mpaeɛ sɛ moyɛ awarefoɔ okunu no wɔyere munni mpa mu agorɔ munhyia mu na sɛ moyɛ yɛn a bra wodi mmuada no nso fa bɔne kyɛ ɛda wodi mmuada no obi de wo ka na wɔntumi ntua onim sɛ no ma ayɛ den ama no afa kyɛ no ɛda wodi mmuada no saa da no ma nkurɔfoɔ ntaade yɛhyɛ ɛda wodi mmuada no ma wɔn ma wɔni aduane di aduane nni wɔn a wɔda mfiti fa wɔn ba wo fie ɛnkyɛ mu wɔtwe Isaiah 58 verse 8 ɛno na wɔha no bɛpue saa adekyeɛ
na wakɔ ahosa na fefɛ ntɛm nti yɛne mmuada di atwerɛ kronkron ɛkyerɛkyerɛ ɛfiri sɛ betumi a yɛn nsɛnkyerɛnee mpo abɔde mu nyansapɛ ne mu die mu no pomisa adɔkotafoɔ sɛ woandidi nansa ɛdeɛn na ɛbɛto wo nipadua no bɛma nipadua no anya ahoɔden foforo bɛma wo nipadua no akɔ na akutia yadewa wɔ mmerɛboɔ wɔ saaboɔ ɛne wo yam nsono nyina mpo emu sradeɛ nyina nane mama yɛn kenkan apɔmuden mfa so a wobɛnya ne muada di so sɛ wodi muada nansa ɛtumɛma wo nipadua akɔ akutia yadewa no nya ahoɔden sononko wodi muada kakra nansa ama nipadua akɔ akutia yadewa no nya ahoɔden foforo na yɛn de abɔdom nyansapɛ de suafoɔ yɛ nhwɛmu akyerɛkyerɛ mu sɛ yɛn yɛ ade adi mu na nhwɛmu foforɔ de abɛto dwa sɛ ɔma kɔm de nipadua no a ɛma nipadua no mogya akɔ ahodoɔ te sɛ white blood cell atumi nya ahoɔden foforɔ kotia yadewa abɔdom nyansapɛ sukupɔn ɛwɔ Southern California sɛ wɔn ma yɛ nhwɛmu ahunu mfa so kopɔtɛ nipa nya no wɔ emuada die so nkanka wɔn a wɔ nipadua akɔ kotia yadewa sɛ te sɛ wɔn a wɔ cancer ɛne chemotherapy na yɛtumi boa mmerewa ne nkɔkora wɔn mo nipadua akɔ kotia yadewa ma ne tumi kotia yadewa ahodoɔ wɔn mo mpanin fii mu na nhwɛmufoɔ no ka sɛ emuada die no te sɛ nea wadum kanea na wɔsan so ama nipadua no nya ahoɔden foforo asɔ nyinam kanea foforo wɔ nipadua no mu sɛ yɛdi muada a sɛdeɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ sie ɛfa so a yɛnya wɔ so no yɛ bebree ɛkanyan yɛ nipadua akɔ akotia yadewa abɔ yɛ ho ban tia yadewa ate sɛ nea wo nipadua no wadum kanea no wasenya so bi ne sɔ no ne hran no hran ne foforo tenuanom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onipadua akɔ a no so bɛnya yɛn so mfa so na tumi mpo kotia yadewa daso munim no kwasɛm ɛwɔ mu wɔ ansa na abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ɛbɛhu no sɛ muada die so wɔ mfa so na Awurade Yesu Kristo aka ne dadaada nti sɛ woba bɛdi muada a okunu no wɔ yere mu nhyiam te sɛ honey sweetheart sɛdeɛ wɔfrɛ wɔ yere a na wokunu biara ma yɛnni emuada na wɔtwe baako yɛnkasa yɛmfa so nti yɛba wɔ yadeɛ no nti anaasɛ deɛ bɛyɛ adwuma bɛkɔ so nti sɛdeɛ bɛyɛ nneɛma bɛkɔ so nti ma yɛnni muada kakra yɛmmɔ mpaeɛ ebia na ɔpɛ adwuma papa bi ma yɛnni muada na yɛmmɔ mpaeɛ na yɛ adwuma a yɛpɛ no Nyankopɔn mfa ma yɛ anaa bi ɔwɔ abisadeɛ sononko bi a wɔpɛ sɛ wobisa Nyankopɔn fasting muada die ɛyɛ adwuma yɛde deɛ wɔkae wɔ Matthew 6:16 Matthew nwoma 10:16 na sɛ moredi muada a ma ɔnyɛ w'anim bosaasɛ nyaatwomfoɔ no na wɔnyenya ne wɔ n'anim sɛdeɛ nnipa bɛhunu sɛ wɔredi muada ɔkora mɛsɛ mo sɛ wɔanya wɔ n'akatua dada Matthew 6:16 Yantoa so nkɔ verse 17 na wɔde ɛworedi abuada a sra wo tirim na hohoro w'anim na enipa ehunu sɛ woredi abuada na mmom wɔagya ɔwɔ kokoa mu no na wɔagya ɔhono kokoa mu no betua wɔ ka ɛno nti muada deɛ wɔwɔ yi ɛyɛ ade a wonyɛ mfa nkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ mɛyɛ fasting ɛnte sɛ na nsɔre ahodoɔ ma bɔ mo keka sɛ ɔmo nimpa so ɔmo di muada nti okura bɛdɛ mo hu so ɔmo di muada ɔbɛhunu ebiso mo akɔka no radio so ne TV so a Kristofo abrɛso muada deɛ Kristo kyerɛ sɛ mani pa ehunu sɛ bia mo yɛ awarefoɔ mo mienu na mo akɔ bankuro bi sɛ bɛyɛ fast mo pɛ na mo nim bɛka sɛ ma yɛtu yɛ ho nsi wɔ kakra yɛ nim pa mo agorɔ yɛ hyɛm yɛ mɔmpa yɛ sɛdeɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛbɛyɛ bisadeɛ ama yɛ ɛmfa wa bisadeɛ sononko bi bisa wɔ Nyankopɔn ebia wɔpɛ sɛ wɔkɔtwa alɔyafoɔ sɔhwɛ anaasɛ wɔpɛ sɛ wosu kubu sɔhwɛ no wotwa anaasɛ deɛ tie biara enipa wɔ bisadeɛ sononko mpaebɔ ne muada deɛ yɛ ade ahuhia hwere kronkron mu nkyerɛkyerɛ ma wɔ kunu no wɔ yore no ɛne sɛ mbɔ mfa mo ho nkame mo ho wɔyere ɛwɔ okunu su ne pedua okunu ne pedua so tumi ɛna okunu so wɔ yere ne pedua so tumi
Some mohono munti na mowade ye. Enti emma wo yire tirimodene fade sa wo yire no ma no. Ana wo yire nso ma wo kunu de ese. Agese mo ba no mo prince sɛdeɛ Paul osie no. Agese mo ba no mo prince mo de mo besi wo na kakra. Enti wo be kɔ mo bankro. Mo atu mo wasi wo na kakra ama mo wadadie ne mpaebɔ. Na afa mu wie mu wadanu die a mo ye fasting no wie a mo betumi asane ye hye mu bio. Mo betumi adi mpamu agro. Enya bɔne sɛ wo ne wo yere bedi mpamu agro. Enya bɔne sɛ mo be hye mu. Enya bɔne sɛ wo ne wo yere beda na wo kunu beda. Na mbom de wo mu wone sɛ ɛda mu di mu wada bompa ye no mu nhye mu. Muntu mu hu nsi wo nkɔpem da mo bedi mu wada no wawie ansa na mo hye. Pese mo tia se sɛ nuanom mpaebɔ ne mu wadadie ɛyɛ ade a wuhia. Nanso fasting ne ye no yanya na tra saa keke o. Ye wona ma bi mo ma wo be ya ka fasting no ho na tumi na atumi aye adwuma ama wo. Ɛda wudi mu wada ne fa bɔne kye. Ɛda wudi mu wada na aduane no a wuni ni fa ma obi ni obi akom de do. Ɛda wo ye fasting na twere kronkron ne sɛ mo ma wo na wode da de janu atade ye hye. Obi a wode wo ka ne ho ate no wontumi ntwa wani tua sɛ no memu aye de ne ma no fa kye no. Nyankopɔn bɛsa ne ye hye wan na no mu biu. Sɔre foforo ne ye nka nkyerɛw. Nyankopɔn Asafo ne mu na ha ye besua. Twere kronkron ne ka sɛ aye mama wana wahum won so ne mfa won ho kodi Isaiah 56 verse 6 to 8 yen mo ne nsiensi a de beka mu wadadie ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo benya ahonim papa ɛda ye di fast ye fasting na wo bompa ye adwene bɔne nyina yi fim tirim bɔne nyina obi aye wo ne fakye tirimo bɔne nyina agyae to twene na ye papa ɛda wo di fa wo ye wo fast wo di wo mu wada no ya da ye abane che mo ya awarefoɔ mo ware nanso ɛda bo bedi mu wada da mo mienu matum ho asi wa ma mu wada di no montem ho ase mo nhiyem kra kronkron no aba eni kwan sɛ wo woro wo nipadua kyerɛ afoforo every sɛ wo oba no wo nipadua no ɛyɛ wo kunu dia ɛna ɔyoro nso nipadua ɛyɛ wo kunu dia ɔkunu nipadua yɛ wo yoro dia eni kwan sɛ wo ne wo bi kyɛ mama yɛnken kan Hebrews 13 verse 4 woni awade ani ade nyinaa mu na wo nwu awade mpa ho fi every say enyamamfoɔ ne awaresɛfoɔ de wo Nyankopɔn bebu wɔ natɛn maguna na Nyankopɔn asɛm ne sɛ woni awade ani ade nyinaa mu na wo nwu awade mpa ho fi na adwamanfoɔ ne awaresɛfoɔ de wo Nyankopɔn bebu wɔ natɛn adonti wo nipadua no wo yere nko adea wo kunu nko adea enu nteni kwan sa wo nipadua de kyerɛ mɛma foforo no e wo ma bi ni mo hɔ no mo a free show ne ya woro ne nofo ne ya bebe fa ne de kyerɛ nkrɔfoɔ ɛna wo hwɛ si ne yifoɔ ma ne si ne yifo adwumtofoɔ ma ya wo mo aba na si agorwa no beso nsuo ba hwɛ de uti akɔpem adeɛ ɛna ne ya hyɛ ntaade akyekyere wo no pampem ntaade ya hyɛ wo no no utumi hunu de yɛwɔ mu nyina I guess the entire Nyankopɔn pɛ ho ampɛ sɛ ɛma bɛworɔworɔ wɔn ho basa nie Sunday saas minti Matthew 5 verse 28 abɛde amesem sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn tɔno no na wɔfa no na koma mu dada areti yɛ Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ nim sɛ wɔn nsafo mu no yɛaka kyerɛ mo de a wɔhwɛ wɔ baa na wɔ kɔn tɔno a ọba adwaman po wọ na kuma mu dada aroti yani ayɛwɔ Nyankopɔn asafo do mo no wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔba na wo nipadua yɛ wo kunu dia no wɔbɛworɔworɔ akyerɛ mɛma afoforo ɔworo sɛ ɛnyɛ saa wo yɛ ɔba na wɔworɔ wo hyɛ ataade yɛ basa bɛnam wo so ma mɛma afoforo ko ado wɔbɔ adwaman wɔde adwene ho wo nofo no wɔabɛɛfa ebi mo on matade ye hye no enofuo nyina gu eno ne furu mo nyina so gu ho wa hye mini skirt wa ha mo nyina na gu ho
na sɛ bɛrima bi hwɛ wa ne kɔn no ɔhwɛ wa onya adwene bɔne wɔ ne tirim nti bɛrima nko onye wo kunu no ataadeɛ fu a wɔhyɛ nti wɔn nso ɔma ne kɔn wa dɔ wa ma na akɔyɛ bɔne nti wo hwɛ adeɛ na bɛtɔ saa nipa no deɛ na bɛtɔ saa bɛrima no yɛn kenkan 2 Peter 2:14 wɔwɔ ani a wɔresɛ yɛayɛ no mama a ɛrenwo wɔ bɔne ho da wɔdaadaa akra wɔ n'ase nya ntumi yɛ wɔwɔ akoma abɛyɛ ne bere wɔwɔ akoma abɛyɛ ne bere mu wɔyɛ no mema na sɛ yɛsɛ wɔwɔ ani a wɔresɛ yɛahyɛ no mama ani ne nko mpo no ɔbɛda ne adwamanfoɔ wɔtumi de ani ne nko abɔ adwaman adɛntire ɛresɛ sɛ wɔhwɛ wɔ baa ɛwɔ osiesie ne ho sie adwene bɔne bɛba wo tirim ɛmaa bi ne mu tontɔn wɔ mu ne pedua mu te sɛ tɔɔ baa no obiara tumi di bi aroti okɔforo kaya mu gyina mu no bɛwɔ sɛ bɛrima no gyina hɔ no ɔhwɛ fam ɛwɔ sɛ ɔbea bɛyɛ no nofo ɔbaa bia bɛyɛ no nofo Kristo nti wɔhwɛ bi wɔkɔ ne baabi Nyankopɔn asafo no mu no yɛwɔ mmara nsɛm ma mmaa ɛwɔ wɔn ntaade hyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ mmarima foforɔ kɔnkɔn kɔdɔwɔ nti wɔworɔ ho nkyerɛ foforɔ hyɛ ataadeɛ ma ne nkata wo yie ayɛ wo kunu deɛ sɛdeɛ Paul wɔsie no ɔyere ini ɔno ara ne pedua so tumi na mmom wo kunu ara so na wo kunu ni wɔno ara ne pedua so tumi na mmom wɔyere ade a ɛyɛ wɔyere deɛ no ade a ɛyɛ wo kunu deɛ no mfa nkyerɛ nkorɔfoɔ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no motumi de wɔn ani mpo sɛe awadeɛ ebinom wɔ no mokuta awaresɛe ani ɛno nti Nyankopɔn mpɛ sɛ wɔyɛ ɔbaa bɛworɔworɔ ho no na Kristo se Matthew 5:27 amedeɛ mɛsɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no no na wɔfa no n'akoma mu dada yɛka Kristo nkyerɛkyerɛ no ho bi na so awerɛho sɛ wɔ mu ne sɛ nsɔre foforɔ no wɔn mo nka ɔmo deɛ yɛ ma wɔn wobɛdi wo mɔda ne biara sɛdeɛ wɔpɛ ɛmfa wɔ ne nea wobɛyɛ nya wɔ n'asɛm mpa yɛ wobɔ no wanyɛ ne yie kora na mfa wɔn mo ho na so nokora asafo ne mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtu yɛ ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie mapa no amɔtwɛw wɔma yɛhunu saa nkyerɛkyerɛ yi bɔma yɛ kɔn no sɛ yɛbɛbɔ adwaman bɔma yɛmfa yɛ ani ɛmmɔ adwaman yɛwɔ no ma binom wɔ hɔ no mu a ɛhia sɛ awarefoɔ yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie wɔ ne mpaebɔ ɛsra mo mɔma yɛ nsa nkan ne bio 1 Peter 3:7 Petro ngoma adi kan ɛtimi yɛ nsa nkyɛ mu nson okununom mo ne wɔn ntena ne medie mu saa ara sɛ ɔyere ne adeɛ a ne ho nyɛ den na munni wɔn ni sɛ wɔn nso ne mo yɛ nkwa adom no adidifoɔ bi na mo mpaebɔ kwan ansi na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a okunu wɔ mpaebɔ no kwan sie no okununom mo ne wɔn ntena ne medie mu enti yɛwɔ nkyerɛkyerɛ mpo ma okunu no wɔyere sɛ mote bɔ mu sɛ awarefoɔ sɛ okunu no wɔyere wɔ nokora asafo yi mu a awɔ sɛ wo ne wɔyere tena ne medie mu wo ne wɔyere bɛtena wɔ nkyerɛkyerɛ no kwan so okunu no fa adidie ma wɔyere sɛ ɔyere yɛ adeɛ a ne ho nyɛ den ɛwɔ mmarima bi no hɔ no wɔn nim sɛ deɛ ɛhyehyɛ yɛ ho so na yere bu ne nsa kora wɔpɛ so ɔne ne da twerɛ kronkron no mu no tete nyina na wɔ Nyankopɔn mpɛ ne saa ɔma yɛnkenka Leviticus 18:19 Leviticus ngoma ti du wɔtwe nkyɛmu du nko na nkɔ ɔbaa ne nsa buo mu ne ho ntiɛ no ho nkoyi na dagya so ama bosome biara wɔn mo bu wɔn mo nsa wɔ Nyankopɔn se nkɔ ɔbaa ne nsa buo mu ne ho ntiɛ no ho nkoyi na dagya so ɛberɛ a wɔyere bu ne nsa no nkɔ ne ho ɛne ne nkɔda kyerɛ sɛ ɛmɛ ne nna ɛberɛ a wɔyere bu ne nsa no ɛne wɔyere nni mpa mu agoro ɛne no nna yɛn ne deɛ yɛka no ntɛmpa no sɛ ɛne die ma wɔyere sɛ wɔyɛ adeɛ a ne ho nyɛ den wɔyɛ mmerɛ ne nipadua mmerɛ wobɔ wɔbaa twɛdeɛ a obɛtwa ahwe wohwɛ wɔbaa nipadua a brɛ suo mu no ahoɔden nim ɛmmerɛ
Anonti ene kana brafo kasa mu say o say o kunu no mone wone ntina ne mudie mu sa ara say oyere ni ade ya ne ho nya den oyere ho nya den se eba hoɔden mu a eba tebie mu a ne pedue mu mpo no obarama ho adene sene oba otumi mfa woyere na na twade ye bɔtɔ ana se punching bag oye be ma na obo yira obo mpa Nyankopɔn fi uda joni opese Nyankopɔn tie wo mpa yebo na wo mpa yebo no kwan yisi a Petro nsɛm a wɔtwerɛ ye no Nyankopɔn nsɛm a wɔtwerɛ ne mu da wo se okunu no mo ne won entena ne medie mu saa ara se woyere ne ade ya ne ho nya den na munni woni se won enso ne mo ye nkwadum no didifuo bi na mo mpa yebo kwan ansi ndo ye okunu na obo pese wo Nyankopɔn tie wo mpa yebo a adidie ma wo yore emmo wo yore se wudi ani die ma wo yore na kyerɛ se wo behuru wo yore mɔbɔ wo betenase oba owe mmereye atwa se obarema wote ase ye ma no na se mpo mo ye okunu no wo yore na mo bɛbɔ mpa ya bompa yebo no kwan no nsi ye kyerɛ se ampa yebo ni beduru Nyankopɔn anim se okunu no wo yore tena bomu wanimdie mu a wɔn mo bompa ya we Nyankopɔn betie mo ne wɔn mo ntena nimdie mu saa ara na se wonne wo yore tena nimdie mu no kyerɛ sen ye ni nimdie a etwa se okunu no wo yore yehunu no won mu wa Nyankopɔn Asafo ne mu ye ye Kristo nkyerɛkyerɛ oma yenken kan Ephesians 5:23-24 efrise okunu ye ayiriti se Kristo nso ya Asafo ne tiri no na ono ara na oya agyenkwa ma nipadua no na sɛdeɛ Asafo ne bra ne ho ase ma Kristo no saa nso na ɛyerenom enyama wɔn kununom ade nyinaa mu Ephesians 5:24 mesra mo anuanom saa nkyerɛkyerɛ muntie no yie na monhwɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ okunu no wɔ yore mompae ba no kwan yisie no amrans ma wɔ ma wɔ okunu ni okunu na ayɛ abusua tiri okunu yɛ ɔyereti sɛdeɛ Kristo nso yɛ Asafo ne tiri no na wɔyɛ agyenkwa ma nipadua no obarama no na adwumanie wɔ abusuafuo mu anasa fiefuo mu ne sɛ ɔmampanyini wo na ayɛ ɔmampanyini wɔ fie ho eni kwan sɛ wɔyere na di wo so yɛ wɔ mmarima bi mu hɔ no mu a ɛyɛ mmarima akotobonku ni bi na wɔyere bu wɔn wɔ fie ɛnyɛ Onyankopɔn ne mma ho kwan sɛ wɔba ɛbɛdi wɔ barima so ayɛ ɔbarima ti Onyankopɔn ne mma saa kwan no ɔpɛ sɛ ɔbarima no wɔyɛ tiri obi sɛ o na sɛ me yɛ lawyer ni me kunu de ɔyɛ me driver ni kɛkɛ ɛmfa ho sɛ woyɛ lawyer ni intino bra wo ho asenhyɛ Kristo mmerase sɛ wo kunu ne wo yore de na sɛ mpo wo kunu enya obi a wasua nwoma kora no a na sɛ wo oyore no wo yɛ lawyer ni na wo yɛ otemuafoɔ kora no a bra wo ho asema wo kunu sɛdeɛ Kristo nso wɔyɛ Asafo ne tiri no Asafo ne bra ne ho asema no ayɛnkyɛmu aduonu nan Ephesians 5:24 na sɛdeɛ Asafo ne bra ne ho asema Kristo no saa ara nso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu ɔyerenom mmra wɔn ho asema wɔn kunum sɛ wɔyɛ kunu sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ ntientia aworɔworɔ ho akyerɛ nkurɔfo a yɛsetie ma no ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ anuanom onua ɛma ho kwan ma wɔyere nhyɛ mini sikɛɛte na wɔnworɔ ne to ho ngu hɔ ɛnti ama mmarima foforɔ ko adɔ no nti na ɛtotɔ mmaa dodoɔ no ano naa ɛfiri sɛ wɔn de wɔn nipadua gu apampan so no wɔn tɔn ɛyɛ ne botaeɛ nti ɛtotɔ mmaa bebree no amona botaeɛ baako nti ɛtɔ mmaa amona ne yɛ de yɛhyɛ wɔn de yɛhyɛ wɔn no agyegye nkurɔfoɔ ma yɛbɛto wɔn na sɛ wɔn no wo nipadua no wɔyi agu apampan so hɔ na ɛhwɛ ade sɛ wɔde abura gu hɔ akokɔ hu abura ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛsɔ
afiri sɛ wode aburo ɛto wɔ sɛ na wankata so akoko hunu a ɔbɛsɔ te sɛ nea wode asitira to hɔ na wankata so tete hunu a ɔmɛba abɛdi arenti na twerɛ kronkron no sɛ saa ara nso na ɛyere no mmɛmmerɛ wɔn ho ase ɛma wɔn kunumade nyinaa yɛn yɛ adesua mu dɔ yɛsua biribi afa mpaebɔ ho nanso yɛn nso ka ho bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn mpaebɔ no kwan sie no okunu no wɔwere etwa sɛ wɔn tena nimdeɛ mu na Onyankopɔn nimdesɛm no baako a twerɛ kronkron no kyerɛkyerɛ ne sɛ okunu bɛyɛ ɛyere ti wɔna bɛma abusua no deɛ ɛsɛ anasɛ deɛ ehia wɔn wɔbɛhwɛ w'abusua so ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wɔbɛhwɛ w'abusua sɛ ɔyɛ okunu a ɛyɛ wasɛdeɛ na mɛnsoma wɔ yere so ɔyere nkɔ yɛ adwuma na wɔdeɛ nkɔ nkɔtena akwankwaa ne ase na ɛnni agorɔ etia wɔ Nyankopɔn ne pɛ ɔma yɛn kenkan 1 Timothy 5:8 na sɛ wobi nhwɛ ɔno ara ne nipa titire no ne fiefoɔ a wapa gyidie na wɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi ni na sɛ wobi nhwɛ ɔno ara ne nipa ne titire no ne fiefoɔ a wapa gyidie na wɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi ni Brafo kasem was 1 Timothy 5:8. Na se wobi nhwɛ ɔno ara ne nipa. Etitire no ne fiefo a wapa gidie na wɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi ni. Wapa gidie no. Wapo gidie no. Na wɔyɛ nipa bɔne sene deɛ wɔnyi ni. Na se wo no wanhwɛ wo ara wa fiefo wo nipa wanhwɛ wɔn so wo yɛ nipa bɔnefo wɔ sene deɛ wɔnyi ni ɛti adeɛ ɛka wɔ Kristo ni yɛsɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wo ankasa wo fiefo na wo yɛ okunu a wo na wo yɛ abusua no ti wo yɛ ɔyere bɛbrɛ ho ase ama wo kunu yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm sɛ yɛbɛsua yɛn no ma yɛwɔ mmaa bebree no a na wɔ hɔ a wɔn mpɛ sɛ wɔbɛbrɛ wɔn ho ase ama wɔn kunu no efi ɔno ma ɔbaa ne pɛ sɛ ɔno wɔyɛ captain na ɔmema ne mmetiri so nti mmarima bi wɔ ɔno ma ɔno ɔmo kasa ɔsɛ maame nkɔ bisa me bɔɔso wansa ɔbisa ne bɔɔso yɛ ne yere odi agorɔ sɛ yɛbɛsi abo ne fie hɔ nom no ɔhwɛ ade wɔ apini ho ɔno deɛ ɔbɛka na ɔbɛdi so yɛn no yɛfrɛ wɔn mmarima ɛyɛ frɛ wɔn mmarima padonto deɛ wɔfie hɔ nom a ɔmema ne mmetiri soɔ no yɛ ɔbaa no debia na bɛrima no hyɛ teeburu ase odi agorɔ na yere bɛbo no debia no wɔhyɛ teeburu ase nanso anya deɛ Kristo kaa yɛ ne no etia Kristo mmerɛ nsɛm Kristo se okunu yɛ wɔyere ti ɛti wɔyere no mmɔmmerɛ mo ho ase ɛma mo kunu no ma de nyinaa mu ɛno nti saa nkyerɛkyerɛ yi mu no yɛwɔ biribi wɔ hɔ nom a yɛba abɛsua bɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 11:4-5 7-10 14-15 anuanom mesrɛ mo muntie ɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni na ɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni 1 Corinthians 11:7 ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so wɔ ɛwere sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animonyam na ɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animonyam. Verse 8 na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na wɔfiri ɔbarima mu. Verse 9 na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa. Verse 10 ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti. Verse 14 ɔbrɛsuo no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusuwa ɛnhyɛ no animuonyam
Verse 15. Na ɔbaa deɛ ogyina ne tiri nwi kusua ɛhyɛ n'animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ. Anuanom mesra mo ada muntie no yie. Yɛn nkyerɛkyerɛ asɔre foforɔ no yɛn nkyerɛkyerɛ no kora wɔ mu no sɛ minimanalo asafo no nkyerɛkyerɛ Yehowa dasedifoɔ aziefoɔ katolikofoɔ Pama kyerɛkyerɛ nsɔre ahodoɔ nkyerɛkyerɛ minim wɔn mo nkyerɛkyerɛ bi battery so nkatasoɔ yɛ duku ɛna Ghana ma bɔ duku baare de bi ase yɛ battery so nkatasoɔ twerɛ kronkron no wɔkyerɛkyerɛ mu 1 Corinthians 11 verse 4 aso ɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔn pamotɔ nkɔm hyɛ a yɛka ne ha yi no ɛnyɛ wɔn a ɛwɔ ɛyɛ ɔmo hyɛ nkɔm a ɔmo sɛ maame na ɛyɛ ofuo no bi nyɛ saa nkɔm hyɛ no ne yɛka nkɔm hyɛ no nso kyerɛ sɛ nkyerɛkyerɛ ɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no ɔni ne tiri ni afei na ɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wakata ne tiri wankata ne tiri so no wɔni ne tiri ni na te sɛ ne wɔbɔ tikwa enti sɛ ɔbaa ɔbɔ mpaeɛ a hwɛ ne mu sɛ wɔ tiri so nkatasoɔ ɛna ɔbarima nso sɛ wɔbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata wo tiri so anuanom momfa nhyɛ mo tiri sɛ ɔbarima wɔbɔ mpaeɛ a yɛsɛ nkata wo tiri so nanso ne nsɔre a yɛaba no bɛhunu sɛ mmarima no akatakata wo tiri so sɛ hindofoɔ da bia na mmarima no de turban anaasɛ ade akyekyere wɔ mo ti sɛ duku nanso twerɛ kronkron no sɛ ɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ ana wankata ne tiri so a wɔni ne tiri ni te sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa ɔbɛnya ne die ne animuonyam wɔ Onyankopɔn anim wɔ ne tiri so wɔ na wɔso wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛ 1 Corinthians 11 verse 7 na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri so ɛfiri sɛ wɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animuonyam na ɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animuonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu verse 9 na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti pamotwerɛ kyerɛ sɛ ɔbarima deɛ nkata wo tiri so ɛberɛ a wobɔ mpaeɛ ɔbarima deɛ wohia wo tiri so nkatasoɔ na afei tiri so nkatasoɔ no a yɛasiesie ma wɔbaa no ase kyerɛ ne sɛn tumi a ɛwɔ mu wɔ nie ɛsɛ abɔfoɔ nti ɛwɔ sɛ wɔbaa wonya wo tiri so tumi yɛkyerɛ sɛ wohyɛ tumi biase wɔbaa wo tiri so nkatasoɔ no tumi wɔ mu yɛn na kyerɛ sɛ wohyɛ tumi biase na saa tumi na wɔwɔ soɔ no kyerɛ sɛ wɔwɔ Kristo tumi ase ɔhyɛ wɔ kunu ase saa ara nso na sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no ɔbarima ɛyɛ ne yere ti ɛno nti ɔbaa wobɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ wokata wo tiri so na yɛn ne ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo yɛn ɛyɛ honhom fam ahyɛnsodeɛ honhom fam tumi a ɛkyerɛ sɛ ɔbaa wohyɛ Kristo tumi ase ɛne wo kunu tumi ase wohia tiri so nkatasoɔ pamotwɛ wo saa tiri so nkatasoɔ yɛde ɛba adea 1 Corinthians 11 verse 14 ɔbrɛ so no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri nwi kusu a ɛnhyɛ na animuonyam anaa ɛyɛ ne wuo wɔ Nyankopɔn anim sɛ ɔyɛ ɔbarima ɔbɛgyina wo tiri nwi agu so kusu anaa ɔbɛgyina wo tiri nwi agu so tentenentene verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ
enti woba tiri so nkatasoɔ no yɛ woba wo tiri nwi no Onyankopɔn de yama wo no enya duku enya ntoma kale kasafo ne kyerɛkyerɛ ne nsɔre ahodoɔ kyerɛkyerɛ okwa da bi deɛ yɛ tuntum bi deɛ yɛ kɔkɔɔ bi deɛ yɛ fitaa atɔfo yi nsɔre ya no ɔmo santo yɛ tontɔma ma kunu yɛ san de kura pesika ne bi deɛ yɛ tuntum bi deɛ yɛ white bi deɛ yɛ kɔkɔɔ Omotonya no ne nkatasoɔ na atwerɛ kronkron no kan nkatasoɔ na Nyankopɔn kan wɔ tutumi wɔ mu wɔne yɛ wutiri nwi no ɔba tiri nwi no ɛno na yɛ ne tiri so nkatasoɔ ɛno nti na yɛ ani wo so ɔbarima bɛbɔ wuti ɔbarima bɛgyina wutiri nwi agu so kusu na wutiri nwi tenten ɔbarima atwitwa ɛmɔ ɔba deɛ so wogyina ne tiri nwi no gusu a wogyina ne tiri nwi no kusu a ana wɔtwitwa ne tiri nwi no a ɛhyɛ no anim onyamade ntirɛfiri sɛ no na Onyankopɔn de yɛma no sɛ nkatasoɔ ɔmfa aduku bi ama wo mesrɛ wo mɔhwɛ Church of Christ asɔfoɔ ne nkyerɛkyerɛ Roman asɔfoɔ ne nkyerɛkyerɛ Yehowa dansedifoɔ nkyerɛkyerɛ Aziefoɔ nkyerɛkyerɛ na so yɛn ɛkatwerɛ kronkron no ho bi sɛ ɔbaa wo bɛbɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima wo bɛbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata wo tiri so adentira ɔwɔ so wɔbaa tiri so nkatasoɔ no kyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ɛyɛ ade yɛ wohia wɔ Nyankopɔn anim ɛyɛ ade yɛ wohia wɔ Nyankopɔn anim so wɔbɛhunu so wɔbaa wɔbɔ mpaeɛ no wɔkata wo tiri soɔ nti wɔbaa wo tiri so nkatasoɔ no yɛ wo tiri nyɛ na kyerɛ sɛ wɔhyɛ Kristo tumi ase yɛwɔ noma pii no ana wɔ hɔ atwa se yɛkyerɛkyerɛ mu fa yɛn mu hɔ na ɛde yɛn mu wɔ yɛntumi nwie no nyinaa nɛ ɛfa ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ho yɛn mu ka nkyerɛkyerɛ a ɛfa mpaebɔ ho bi ɔbaa awɔ sɛ wɔkata ne tiri so ɔbarima ɛni kwan sɛ wɔkata wo tiri so ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ wo tiri nwi tentene no ɛrentene Nyankopɔn Asafo ni mu no ɛyɛ akyiwadeɛ ma mmarima sɛ wobɛgyina wo tiri nwi agu so kusu ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Kristofoɔ mu mmarima wɔ no kora Asafo no tiri nwi no bɛtwitwa sɛ yɛbɛsua wosua Kristo mmara nsɛm yi bi na ayɛ ɔbarima ɔmɛbɔ rasta wɔ ha wo tiri nwi no bɛtwitwa ɛwɛ sɛ wogyina wo tiri nwi gu so kusu ana wogyina wo tiri nwi gu so tenten na wobɔ mpaeɛ a ɛyɛ ani wuo wɔ Nyankopɔn anim ɔbarima uti gyina hɔ ma Kristo nti wagyina wo tiri nwi kusu no wagya wo tiri nwi gu so tenten na wabɔ no wo kata w'anim onyam ɛyɛ Kristo so ɔbaa deɛ ohia katasoɔ ɔbaa tiri nwi no ɛne ɛde ama no ɛfiri sɛ tumi wɔ mu na kyerɛ sɛ wɔhyɛ Kristo tumi ase ahyɛnsodeɛ wɔ mu ɔne no ɛfiri sɛ ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ wɔyɛ Nyankopɔn suban no n'anim onyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim onyam da ɔbarima mfiri wɔbaa mu na mmom ɔbaa no ofiri ɔbarima mu yɛbɔ ɔbarima ma Nyankopɔn so wɔ mɛsom yɛammɔ wɔ ama wɔbaa no mmom ɔbaa no ne wɔbɔɔ no ma wɔbarima no yɛbɔ Eve ɛma Adam sɛ wɔmmɛboa Adam wɔ ne nyamesom mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima no mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ wɔbaa nyɛ ne tiri so tumi ɛyɛ nkatasoɔ abɔfo nti ɔbaa wo tiri so nkatasoɔ no yɛsɛ ɛyɛ tumi nti na ɛsɛ sɛ wɔbaa wonya wo tiri so nkatasoɔ wonya wo tiri so tumi ɛyɛ nkatasoɔ wo tiri so nkatasoɔ a tumi wɔ mu no yɛ wo tiri nwi nti wo kunu no wɔyere awarefoɔ wɔ church ɔmo pɛ sɛ ɔmo Church of God Asafo yi mu no sɛ Onyankopɔn mo pɛ sɛ wɔtie mo mpaebɔ a deɛ mobɛyɛ nie Ephesians 5:25 okununom monnom ɔyerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ Asafo no na wɔde ne ho maa yɛ no saa nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔde wɔn yere sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho
Adianom ɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ wobɛdɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua. Afei bɔnhwɛ onua ɔpɛ sɛ yɛbo wo ana sɛ wompɛ sɛ yɛbɛbo me boa nti mmɔ wo yere mpira no ɛmfa wo na mmobɔ wo yere. Kra kronkron no se saa ara so na ɛsɛ sɛ okununom ɛsɛ sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua. Sɛ wɔn wompɛ sɛ kɔm bɛdo nti mma kɔm nna wo yere. Sɛ wompɛ sɛ yɛbɛpira wo mpira wo yere. Wompɛ sɛ yɛbɛgu w'anim ase wɔ badwam ngu wo yere anim ase. Wompɛ sɛ yɛbɛteatea wo nteatea wo yere. Yɛn ne wɔdɔ a wobɛnya ama wo yere dɔ wo yere sɛ wo ara wo nipadua. Nyankopɔn asɛm no se deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho. Adenti na sɛ wowɔ yere pa esane sɛ wɔyɛ wɔ yere pa nti dɔ no. Twerɛ kronkron ne ka no wɔ bɛbusɛm ɛti du nkron nkyɛmu du nan Proverbs 19:14 efie ne yahodeɛ yɛ adwanom awunyadeɛ na wɔyere nimdifuo firi awurade. Wode wutiri yɛ wanya wɔyere nimdifuo wanya wɔyere pa. Kyerɛ sɛ Onyankopɔn na de no ama wo. Ɔyere nimdifuo ɔyere pa firi awurade. Deɛ di ho adansie ne wɔ twerɛ nsɛm foforo mu no. Ate sɛ ne wɔ nsa bɛka Onyankopɔn nhyira sɛ ɔwɔ okunu pa. Proverbs 18:22 deɛ wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ ani so. Brɔfo kasɛm no wɔse mabusɛm ɛti du nwɔtwe nkyɛmu aduonu mmienu deɛ wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ ani so. Deɛ wanya yere no wanya ade pa ɔbɛnya Awurade hɔ ani so. Ɔbɛtenka sɛ Onyankopɔn dwene ho sɛ wonya wɔ yere pa ɔbɛtenka sɛ Onyankopɔn dwene ho te sɛ neɛ Onyankopɔn na asi wo nneɛma no. Te sɛ neɛ Onyankopɔn na ahwɛ wo no. Ɔbɛ sɛ te sɛ neɛ Onyankopɔn na ayɛ deɛ wo pa ma wo. Wo ntaade yɛ fia wonyo bi ma ne si kɔm de wonyo bi ma ne no aduane ma wo. Sɛ wo ho na ma kɔnɔ ba wonyo bi ɛma no dwodwo ma wo. Nti deɛ wanya wɔ yere no wanya ade pa na wanya Awurade hɔ ani so. Okununom monte aseɛ sɛ mo yerenom yɛ Nyankopɔn ne dɔ Nyankopɔn ne tema ma mo. Da bia wo hyɛ ntaade na worɔworɔ obi si ma wo ɔto so ma wo wia wase abo no gyimi wanya obi no aduane ma wo wama wo yere da ne zum lion ɔprapra wo fie wa wo ma wo ɔtete wo anmo ma wo wia wobɛbɔ ne twɛde ma na no nyina paapai abra wo wote kwan ho ɛne wanyɔnkofoɔ ɔnom nsa woyɛ ɔkwasea bɛma wani nwu adeɛ. After do Christmas, I go gyina so ba bompa ho na he obeti o bonsam e na beti wo. Onyankopɔn no wo so no wodi wo mpa bɔbɛ sɛ wo tirim wo denefo. Marama wo no kura safo nim na wo sɛ wo dɔ wo no yere no. Dɔ wo yere sɛ wo ara wo ni pedia. Sɛdeɛ wo mpɛ sɛ awɔ bɛde wo na watɔ jacket ne tobi ma wo yere nhye. Antɔ ma wo nkwa ho. Aduane ɛdɛ na wopɛ die ntumi so ma wo yere aduane ɛdɛ no bi ni. Yei ne wɔdɔ abɛnya ma wo yere. Yei ne wɔdɔ a Kristo wɔsɛmpa no wɔkyerɛkyerɛ. Asa no wɔbɔ mpa ya Onyankopɔn watie. Anuanom mɛde da soɔ ne sɛ saa nneɛma yi mɔte aseɛ. Na deɛ ɛtɔ so bio Onyankopɔn wɔka akyerɛ mmarima no wɔ Colossians 3:19. Okununom monnɔ mo yerenom na monhyɛ wɔn ahometeɛ. Yɛwɔ mmarima bi mu hɔ ma wɔhyɛ wɔn yerenom ahometeɛ. Sɛ wɔne wɔn yerenom kasa aso wɔne wɔtamfo bi na ɛkasa. Sɛ wɔhwɛ ne yere yɛ aso wɔne bɔnsam na edi nkɔmmɔ. Ɛwɔ wɔhyia mmaa foforɔ de ano wɔ seresere. Na wɔ nyewe ɔne ne nan foforɔ ahyia mu ano wɔ seresere. Na sɛ ɔne ne yere kasa no wɔ teatea no. Na wɔ teatea mu wɔhyɛ ne yere yɛ ahometeɛ. Ɛfiti ase na nka wɔn ntam ɛdɛ.
Ebra wo se wo yire pɛ no na mo keka nsɛm de gu mo ho no mo sum. Ebra mo hye mo mpena twiase na wo ka nsɛm de gu na sum. Honey sweetheart me do wo. Asu wo. Ena de ada ne maabro. Onya na yire ni wie yare nada ni slave. Adna jani akwa wo ni fie. Ono we sine nama manu. No aduane manu. So ne ntade manu. Aba na bedu fe wo sa tia no. Yire ne ka nsɛm do. Come to me. Now, then, one man may do fientum. I can't was saying Cabrani and Yanni D. and McCann, one man, you have Berman and the man, you know. I started I wouldn't do ya. We are Jimmy for mail comment at the Santa Coyabacas, yeah. That's all Berman be say, yeah. Now, I can't some ya, now I know was so weird. No more, you was sent a cool beer. I get two what dear was of a no cross off for watching a chrome corn. But my Kristo and rekyerɛkyerɛ. Yabra bomu okunu na woyere okunu da woyere da ara woni pedia na man shawa na hometiye shawa yire hometiye eyo bone se wo be shawa yire hometiye kane do no atenka de no asetina de no fa bra bio ofe woyere no wo kan sam de tere ma na je san fa bra bio na ma nso Daddy ɛbɛyɛ wukunu honfunu wukunu no ɛyɛ amunyare ebi no mo tomu kan obo na abɔfra na gya na agu ne so ne ho gye ne kobi wafiri wukunu mfiri aduo mu na ne dware ma ho nye hwam te polish ma ho nye hwam sɛ de ɛbɛyɛ ne kɔnkɔdo ɔba foforo nye bɔne sɛ ɔyɛ ɔba wobɛsiesie ɔka so yɛnyini na adware de yɛ den wanyini kora na ho bɛbɔn woyɛ akɔkora na abrɛ wakora ho bɛbɔn when you crown out so hoba bon, motisha. What they are for to me, you know, Mamma Bomber and Cocanam Yare. That will be a hoba, okay, so give it nephew. At Yasu will be a hotel. Also, a barn so was so top. The Berman was yet a Berman and a June of his own wisham. A bear so open with the Pediagina so a tia. A tia don't go ask a Coca-Cola to what. And a tia, and then the wire say Coco to our Concomudia yetiaso, a petcher. Oh, your boss, yes, your way, my whole yakam. Oh, yeah, no, got a killer was no moon yet now, or Ukunu do about. And you want to show with the Pediaso, every Ukunu if you are a bedroom, finance no bedroom, was Garrett, every Sedebio or so one. As of the one who are no Jane, when you garlic, when you Kobe, or by one. Also one nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛrima no kɔn kɔdɔ bi foforɔ na anuanom yɛrɛ nso Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no bi boa wo kunu sɛdeɛ ɛbɛyɛ no kɔn kɔdɔ wɔ baa foforɔ bi ɛma nso nhwɛ wɔn nipadua so siesie wo ho yie ma ho nyɛ hwɛ nyɛ bɔne sɛdeɛ yɛtra ka asɛm bi sɛ yɛyi wɔ nyamesum firi hɔ a ahonidie na edi so wɔ yɛyi nyamesum firi hɔ a ahonidie na edi so ahonidie yɛ adepa siesie wo fie dware siesie wo nipadua wo sumia no si o blanket ni si ebi wɔ no ma bɛkɔ na bɛrima no ni fie a sumia no wo de titi so no na ntasuo atwa mu map adoro mu kankan si the pillowcase no na si kane do no tete do no san fa bra bio saa na mɛrima no so teɛ ɔbaa no bɛrima no so ma wura mfiri deɛ wɔyere ayɛ ama wo Omrant brim wama wani agye wahwɛ wo maso wama wo wano aduane ama wo wasi wo ntaadeɛ wato wo ntaadeɛ so na sɛ hye no ɔto ade ayɔn hye no wano aduane ama wo wasiesie wo fie wohwɛ na waasɛ zum layo wabrɛ na so wi abɛsia afa n'akyi na monetary modern fa wo yire akyi ɔbaa ɔmo din tintiman pa ewa abusuan mu mpo womba mu nti mo hwɛ yie na mo anwu awadeɛ no mo hwɛ yie na awadeɛ no mu antete arese bɔnsam na gu awadeɛ bɔnsam na tɛ awadeɛ ɔbɛkɔ akɔfa nipa foforo bɛkɔ akɔfa wɔ barima foforo bɛkɔ akɔfa wɔ baa foforo de aba abɛsɛ ya abusua no arunti abrɛ nyinaa no moyɛ awarefo a muni Nyankopɔn wahyɛdeɛ so abrɛ nyinaa mo wɔ Nyankopɔn mpaeɛ
na Onyankopɔn hwɛ ma busua so je no mo ne Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ɛdeɛn na wɔso wɔba wɔyɛ Ephesians 5 verse 33 wɔtwerɛ se nanso mo maako nso mama wɔ biara nɔ ne yere saa ara sɛ ne ho na wɔyere nso imu ni kunu ɔyere bu kunu ɛsane sɛ wɔyere wo hyɛ barima ne tumi ase nti no obuo ma wo kunu nteatea wo kunu te sɛ mɛɛma no ɔmo yɛ mɛɛma titinto ti bɔ nkɔ so mɛɛma titinto no na wanya ho na wo teatea wo kunu obuo ma wo kunu te sɛ Abraham na yere Sarah ɔde ne die ma no ɔde ne die ma ne kunu frɛ no miwura 1 Peter 3:6 sɛdeɛ Sarah tie Abraham frɛ no owura no Sarah de obuo ma Abraham after Sarah ne mi sɛ Onyankopɔn ne Abraham kasa nti wɔfrɛ no owura yɛ wɔ yere no bi ne mo hɔ no mo teatea wo kɔ sɛ kɔk bra wɔn mo frɛ ne kunu sɛ kɔk kulas bra wɔn ma bi ne mo hɔ no ma saa na wɔn mo te mu wɔn mo kunu no na so twere kronkron no Kristo mmara nsɛm no so wɔ so wɔ ba bu kunu baare die ma bra wo ho asɛm a wo kunu 1 Peter 3 verse 1 I say Sarah so na mo ayere nom mamra mo ho asɛm ma mo ara mo kunu nom na sɛ ebi no mantie asɛm no nso a wafa wɔ yere no mabra ba wɔka saa ni mu nso anya wɔn yung mabuting pag-uugali ng babae ɔbaa wo so bampa a wobɛda no wadie no ɛbɛtumi ama wo kunu asesa ɛmfa to sɛ wɔn mo ntie Nyankopɔn asɛm no a wɔnam ɔyere no mabra ba asɛm ni so asesa wɔn enti ma wɔ Asafo ni mu no yɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wadeɛ wɔn na suba papa di nkyerɛ wɔn mo kunu nom ɛbɛma wo kunu ayɛ wo kunu pa ɔmhyɛ wo ahomɛteyɛ ɔmmɔ wo atirimɔdene ɔbɛdɔ wo bebree na sɛ woyɛ ɔyere a ɛne ɛwɔ sɛ wode obuo ma wo kunu sua sɛ wobɛde obuo bɛma no dɔ no na saa abufuo ɛwɔ wo kunu akoma mu tia wo no ɛbɛkɔ ntɔkwa nsi fie hɔ monte sɛ yɛtoto daasɛn abobɔbɔbɔ yɛ ho ɛyɛ di yɛ ho no mɔtɛm awia ne anadwo abɔfra bi na wɔkɔ sukuu na rekyerɛfoɔ no bisa no sɛ papa din de sɛ me papa din de bɔnsam ama me nso yɛfrɛ no sɛ me ma me din de bɔnsam baa ɛna wo nso yɛfrɛ wo sɛ me din de bɔnsam ketewa ɛfiri sɛ saa no wɔn mefrɛ wɔn ho wɔ fie o ɔbɛrima no frɛ no yere sɛ bɔnsam baa na ɔba no agye sɛ bɔnsam bɛɛ ma wɔso menya ɔdeɛ ɔsɛ ɔba no bɔnsam ketewa no kɔdɛ kɔdware no nti ɔbɛyɛ abɔnsamfoɔ abusua bɔnsam bɛɛ ma ne bɔnsam baa ne bɔnsam ketewa ɛno ade gyam sɛ no ne yɛsɛm abɔfra no teyɛ saa na anawofoɔ de frɛ wɔn ho nti ɔkɔ sukuu na ebisa ne din ɔde kɔmaayɛ no kane na ɔfrɛ no sweetheart ɔfrɛ no ɔdɔ yɛwu afei de ɔfrɛ no makoma so de na de otiatia mu gu ne so ɛna de yɛbɔfra mo ho abɔnsamfoɔ bɔnsam baa bɔnsam bɛɛ ma wɔn bɛyɛ nuanom wɔ no kora Asafo yi mu a sɛdeɛ twere kronkron no sie no ɔma yɛ hunu se mono wo bɔbrɛ mono wasɛdeɛ woyɛ ɔbarima woyɛ abusua ti woyɛ wɔyere ti da wɔyere fani die ma no ɔyere nso bra ho asɛm a wo kunu fa wo buo ma no yɛwɔ no ma bebree wɔn mo sɛ mmerɛ ne sɔdeɛ na so munim ne yɛ ntumi yɔ mo mmere nyina sɛ mo firi wɔ Nyankopɔn a yɛn no ne nneɛma a wohia ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 7 verse 4 na wokunu a wɔnyi nie no ho ate ɔyere no mu na wɔyere a wɔnyi nie no ho ate okunu no mu anyɛ saa deɛ a na mɔmma ho wɔ fi afei deɛ wɔn ho ate nagpapakita po ng dalawang sitwasyon si Pablo. ɔtɛne Paul ɔkyerɛ yɛ ntebea ahodoɔ mmienu sɛ ɔbarima ɔyɛ ogyidini a
na so ɔbaa no nso yɛ ogyidini a wɔn mmienu nyinaa ho bɛte ɔmo mma nso bɛyɛ akronkronfoɔ mmɔfra no nso ani bɛgye na sɛ ɔbarima no ho nte a ɛne yɛ ma ɔmma no nso ho nte bahunu Nyankopɔn asɛm no nsunsuanso atumi nya sɛ mo mmienu nyinaa moyɛ agyidifoɔ a na sɛ mote mo ho a ma ho te no bi bɛso mo mma so wobɛtumi atete mo mma monnya mma a ɔmoyɛ akɔwɛnsafoɔ monnya mma a ɔmo mmuwa deɛ sɛ mo mmienu nyinaa moyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn mo mma nyinaa bɛyɛ nhyira ɛnde sɛ nnɛ yɛwɔ mmɔfra bebree no a na wɔ hɔ a wɔn mo nyini yo na so mo no ma wofoɔ ayɛ aka wɔne wɔn maame nka wɔn sɔre tia wɔ na wofoɔ na mbom sɛ awarefoɔ no ɔbaa no wɔ okunu no wɔn nyinaa yɛ agyidifoɔ a wɔn mma hɔ bɛte ante saa dɛm mma ho wɔ fie wɔn mma no bɛnyini aba abɛyɛ nipa wɔn mfiri Nyankopɔn yɛn mma bɛnyini aba abɛda ne wiasefoɔ yɛn mma bɛnyini aba abɛyɛ nneɛma ho ne asoɔdenefoɔ sɛ mo mmienu mo ho nte a nanso sɛ wɔ Nyankopɔn hunu sɛ mo mmienu mo ho te a akwanya pa wɔ mu wɔ nie wonyem wo ba no mpo na wɔ Nyankopɔn kura hyira no dada nsa na wobɛwɔ mu wɔma yɛntie Luka ngoma eti baako ankyɛmu enum Luke 1:5 Yuda hene Herode brɛ so no ɔsɔfoɔ bi tena ase a wɔfrɛ no Sakaria a wɔfiri Abia abusuakuo mu na ne yere yɛ Aaron ɛmamaa no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth na wɔn baanu nyinaa tene wɔ Nyankopɔn anim di Awurade yɛhyɛdeɛ na ne tenenee die nyinaa so a ɛho nni asɛm yɛwɔ okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaeɛ no Zakaria ne Elizabeth na wɔn yɛ Yohane subɔni awofoɔ deɛ wɔbɔɔ na Awurade Yesu Kristo asuo no saa awarefoɔ yi okunu no wɔ yere yi wɔn mmienu nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim wɔn nante di Nyankopɔn ahyɛdeɛ nyinaa so pɛpɛɛpɛ a asɛm biara na dɛm biara ni ho monim ne yɛsiiɛ na wɔn mu nipa ɛde kɔpem bra wɔbɔ mmerewa ne nkɔkora awɔ nyinsa ne Yohane subɔni ɛsiane sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti deɛ Nyankopɔn kaa yɛ ne yɛ wɔma yɛnkenkan Luke 1:15 ɛfiri sɛ wɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔre ɛnnom bobesa anaa ɛnsa biara na honhom kronkron bɛhyɛ no ma ɛfiri ne na yam mpo ɛnuanom ahunu na Zakaria ne Elizabeth yɛfunu mu aba ne Yohane subɔni ɛbra wɔda so wɔ maame yɛ mu mpo no wɔ Elizabeth yɛ mu no na honhom kronkron ahyɛ no ma na Yohane subɔni ɛgyini yɛ bɛyɛ wɔtene ni wɔ Nyankopɔn anim Yohane subɔni no wɔyɛ wɔtene ni wɔ Nyankopɔn anim adentira ɛwɔ sɛ okunu a ɔyɛ okunu tene ne ni ɔyere tene ne ni aba wɔn ma nyane no ɔmo yɛ atene ne fo a sɛ yɛbɔ yɛ bra sɛ de Nyankopɔn ne pɛte a mama ho bɛte mahunu yɛn wɔ Nyankopɔn asafo ni mu ɛwɔ sɛ ɛma wo ma ne mɛyɛ akɔwensafo ɛma wo ma ne mɛyɛ no ma nsɛmfata mfato brother Daniel Onuabarima Eli Onuabarima Luz ɔwɔ nyinaa nyinyini yɛ wɔ asafo ni mu na meankasa mani wahunu awofoɔ a wɔn mo atena Nyankopɔn asɛm no mu amanneɛ biara ma yɛn yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo wahunu anuanom yɛmfiti prɛkɔpɛ mmɔ wɔ Nyankopɔn mpa yɛ kɛkɛ na mmom yɛwɔ asɛdeɛ sɛdeɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛn na wɔkyerɛ yɛn wɔ abrabɔ yi mu no sɛdeɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ no wɔyɛ bisadeɛ ma yɛn no na sɛdeɛ bɛyɛ abusua bi Nyankopɔn bɛkyerɛkyerɛ wɔ ne mmara nsɛm no
afei ene pabe ana se Onyankopɔn tie busuafuo bi mpaebɔ Onyankopɔn Asafo manfaso be na obinya emfato wo kunu a wofiri Onyankopɔn na osuro Onyankopɔn wo ma be ya kronkronfo Onyankopɔn betie won enuanom na yonko nipa return safremo ane da so na se mobumfu besremo nsa ne mra ebesua Kristo nkyerɛkyerɛ ebia mona bobetumi akese mwasua nioma monte no da enfiri nsɔre foforo mu na amamo ngene se bia meto washa musuo anase menemo kontokwa wo kwamafa so bompaye aho bekyerɛkyerɛ Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ sɛdeɛ bɛbɛhunu Onyankopɔn ne pɛ mede de yɛ mfomso na akyerɛ mo na makyerɛ mo de yɛ tenen so na abrɛ na yɛ de asafata ne da so ne sɛ mo bɛsia babio Onyankopɔn yɛ adom mama yɛ nsa ne nhyɛ mu duoda asa Onyankopɔn yɛ adom a yɛ nyina yɛtumi abɔ mo asua yɛ na Awurade Yesu Kristo MMARA NSɛM na return safremo aba Awurade MMARA NSɛM na subɔ nkyerɛkyerɛ foforo asa Onyankopɔn yɛ adom a Onyankopɔn yɛ adom a duoda ne yɛbɛtoa so yɛbɛyɛ da ɛtɔ so nsia anɔpa du baako lepema mu na nwumre no nso na miamia wodo ne se de wo mu kromo mmerɛteɛ ane kasa biara mo betie dwumadie ne wo mu na bio ɛda Awurade ase ɛda biara nso a babɛka yɛ ho ma yɛtie na Awurade Yesu Kristo MMARA NSɛM no ase ne anom yɛ return sa afra mu nyina sɛ yɛ wo dwumadie bebre no ane ho a mo betumi atie bie wo yiwantie bi so ne yɛ ne nkomodi afidi ahodo so na yɛ nkomodi bi ahodo video na power pi no na wo mo betumi ahwa bie awo yɛ ne YouTube channel ane yɛ ne nkomodi bi ahodo adidi dwuma so ama nsɛmpatere dwumadi a ƐKƆSO na sɛ Onyankopɔn ɛyɛ adom a ene da so no sɛ yɛnyina yɛbɛsan yɛhunu yɛho bi odwoda ene da so no sɛ mo benya mmerɛ pi ama yɛhyi yɛda mo ase bebree sɛ mabɛka yɛ ho Onyankopɔn na ɛne mo nyam ne ayɛyie nka no ansa ne yɛbɛpon sramo ɔma yɛnyina yɛmmom na yɛmmɔ mpa yɛtia Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat yen sa pangalan Eja ng iyong buktong na anak utumufuo tanggapin mo na wakasiye ang sama-sama po naming muling pagpapasalamat awa wodaba kromdin mo sa isa pang mabuting Eja ipinagkaloob mo sa Israel upang madagdag sadye na kumamwe ni sodie katuto eda sa wase iyong mga salita sawa maye na kwenya pa ang bawat kaluluwang nya kwenya sua wonsam foforo Israel sa shira wakra biara magbukas ka ng mga puso awanya putre kane ye na sua wonsam sa aming mga kalooban Israel sa bui ang kapangyarihang pormo biara kumamu na wana dwene ng iyong mga salita Israel sa matumi efre wonkyenya pag-ibig mo sa wonsam dia braye no hyene yakumamu nasa mong ye na tumi nya wodo maging watenkama yene waboye kahabagan na kuma swadi ye se apase ye se fata wa wahini aming mga paanyaya Israel na ne nyonku nipa aralan sa amin woti ingatan mo po sila wonkyerɛkyerɛ no mbɔ sangbahayan na wɔne yɛn esua de ng sapat na Israel ba wɔne wɔ na busua ho ban na ito ma wɔn akwanya bebree na wɔntumi wi MMARA NSɛM yi sua na yɛn na yɛtumi abom ate wɔn nsɛm ase na yɛtumi asom ɔsompa a yɛsɛ fata wɔ w'anim ɛberɛ a wɔma yɛn nkwa no na yɛakwanya mu yɛka yɛhu no ɛyɛ yɛn mpaebɔ yɛsrɛ wo sɛ daa na yɛn nyinaa mmɔbɔ yɛte nnabɔne mu nipa wu da biara ɛsiane botaeɛ ahodoɔ nti yɛn mpaebɔ ne sɛ ansa na yɛbɛkɔ yɛn ahomegye mu no yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnya mmerɛ na yɛada agyeɛ ma yɛn nkwagyeɛ
Bio, Sana kagaya ang kwan yan siya bro, ginasya sa araw-araw ng aming mga Esraw. ginagawa. Maraming salamat po. Kaya na ho, Ng aming dabiyara wa tagapagligtas, yan nabra si po mo, Kristo Jesus. kada wasi. Waya dyan pa, Kristo Yesu. Tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig ng ating Ama na nasa mga langit. Mamay na yan Ang sa biyaya. wato. Ani shwe free na ja wasrun chay. Adumayaro sa Rewan kwaje free na radi Yesu Kristo. Rewan hom kron mo da nkabumu. Ene ya kuma mo kene da nkankan ya ma. Sesiya ne da gina. Amen. Numaya ya bompa mo madidi na mo. Lahat ng hirap
The day is drawing near, where a smile be of good cheer.
Don't forget your reason to begin. God is there to give you strength and
give myself and I surrender. 'Cause I'm nothing if not under your care. The best of me happens only when we are together. I can never make it if you're not there. In times of miseries, in times of troubles, when I feel much pain that seems unbearable, there is no one else that I will always call. It's you who've always been my strongest armor. There is nothing in this world that I can give you. I only live and shine because of you. I beg you, please take me wherever you go. I'll follow your lead. Just walk me through. Realize it's time to move on and carry my cross with no hesitations. I need to be just what you want, standing firm on my ground. Hold my hand and let me be the man I am. In times of misery, in times of troubles, when I feel much pain that seems unbearable, there is no one else that I will always call. It's you who've always been my strongest armor. There is nothing in this world that I can give. I only live and shine because of you. I beg you, please take me wherever you go. I'll follow you. Just walk me through. In this world that I can give you, I only live and shine because of you. I beg you, please take me wherever you go. I'll follow your lead. I'll follow your lead.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong manalangin. Ama Mamaya namin, ginaya mo pa yan yan. sa pangalan po, Yan eja owaso. kami pong Awarefoɔ Yesu Kristo din mo. sa iyong kapangyarihan ay sama-samang Yan lalapit upang magpasalamat wama sa ya iyong jiwu pag-ibig. tumedi. Salamat po. Laganap man ang Ya dawasi bebre. panahon. Dagdag pa Awa sa waye muye na umupuksa ne wane pa nyina mu. ay nabubuhay kaming may kapayapaan at Amane hunua kapanatagan sa aming mga puso. Malayo man ajaya na diswa. Ajaya na diswa. sa amin kaysa Ati wasumu biye mu. nararamdaman namin inaabot mo kami. Biya na ye mu bi. Natanggap namin ang Ene yahon temukan waware. sa amin. Danso ya tenka se. Salamat Ama, marami mang Waya yen mu bi aradum. mga pagkakamali Dansa kan winshira na wadum. tama po namin na Ma ye mu bi iyong ara. pinagtitiyagaan. Ajaya dawasi. Pinagpapamanhinan mo kami. Sinin to ye natural. Ane boni ayaya tiya wu natural. Na kami ay Dawo nya yen huwa butre. Dade yen boni cheye. alam na takbuhan, lapitan at daingan. Abra. Namin hindi nagpapabaya. Hunia man hunwa cheye huwa shiya. Sa langit na alam namin nakikinig. Yen misaya wo biya. Nakiusap. Ya betu miya boni mpaye. Salamat Ya waje bi wo sa soa. iyong walang hanggang kabutihan. Yen misaya wo tiya mpaye. Ang aming pong pakiusap. Ajaya dawasi. Sana mo kami Waye mu ye nyina mu. lagi Na mo kaming wone pa. kaawaan. Lalo na po sa panahong ito na Ajaya kami yasrawa. nakakaranas ng pandemya. Yasrawa sada hunya mopo. Sa mga Ang kabra. Umi. pagaling ka po. Abra ya diya no fati ti. Dalawin mo po ang mga nauuwi. Aja kawana waya di. At mga nalulungkot. Wana tiwiyas. At mga Wana nararamdam ng panghihina ng ahwa amani hunumu. at mga walang anuman. Wana wana bamu. Wana wataba. Salamat Ama. Wana weni fi wa brabo yimu. Nararanasan ay Sirawa tina wa. marami ang Aja gumawa ng mabuti. yada wasi. Papuntang magagawa. Sane ya diya inti. Awa at tulong. Etimya na mfama ni padudu wana babi hunu wono kroy. Sa mga frontliners. Sirawa sa boya nyonku nipa. Sa bawat bansa. Owa huchumu. Samahan mo sa kanila. Unwana wajina konone mobo. Makagawa ng Ay mabuting pasya. ama sudi fwa hudu wasi. Tuwani mokan abra washa wa mamfus. Na wanti minya watima mfuwa papa. Aja
That was a bebree. I was in top. So I am born in chain. Na huni ya bushia mobo. Kay ya wofu wanso. Na yintumi mfiri mfiri. Ewa yenda brabumu. Eje odo basem na ijai. Yen shebre. Yen kwaji yeshi. Eje da wasi bebree. Oyaje nkwa Kristo Yesu dinmu. Amen. Ngayon tanggapin natin ang pagpapala at benetisyon, ang pag-ibig ng Diyos amang sumasa mga langit, ang biyaya at pagliligtas. Kamay na yan sang kawodo. Nishre free na jawoso. Adumaya resa ng kwaje free na randi Yesu Kristo. Ne hom kronkromo dati ni atene. Endi yakuma mokene ang kankayama. Sisi ya ne dani dani na. Amen.